Empanyimfo no mu ni tumi se mu kɔ de hyebrante bi akɔgye sika sam de akonya bɛma obi ani wa wɔsa tumi no one for him to wrestle no ɔsese mo ba ɛda no te hene nti sɛ mo de nipa o bie kwan ma yɛtɔ mo bia na sɛ bɛbrewa otutu oni o fata so chance be ɔmo de kɔkonya so no afɔ mo ba no sɛ diwi di o ni yɛ fadi no no na ɔfa mo ne de fo no ɛyɛ sɛ bi akɔm ɛyɛ sɛ bi chidom adɔnte ɛna nifa akɔbia ɛna nifa ɔmo class ɛsɛ ɔno ɔdɔnte na ɔka na yɛ mu nipa no sɛ de ɔmo no asɛm ka ɔmo ka no asɛm ka sɛ bi yɛ yɛ nu a ɔba ma ne ana bi ɔmo da ka kyerɛ wɔ mo na sɛ ɔmo ho asɛm ka ɔmaka ɛdi fo no tumi sɛ disability bia obiara sɛ ɔkɔgye sika ɔmo bi sa sɛ bɛbi deɛ ne nkama dwene mo hwɛ ne yie mo sɛ akonnwa no bae mo yɛ naboafoɔ obiara ne tumi sɛ ɔkɔgye sika firi obi awɔ ɛba na sɛ tɔn pɛ ɛtɔn hɔ wɔ akonnwa ɔmo gye ato hɔ. Abusuafoɔ di ne yɛsɛ yɛ no ano so TV GH abusua di ne so TV so nya subscribe channel ya no subscribe and no first time of so TV ko ade no subscribe channel sisi ya no click notification bell no ho so dey am video tuma wo benya bi no why dey ana wo be hu no why dey wa hwɛ video sama me ana share ma afoforo share ma onua bi sisi mo hwɛ bi e for me ai na mi comment share ene ko last come tena se mi comment share ene kotoko hene tena se asantema tena se ne ya ene niema ekɔ so me hia na me be wo boso kakra dia ma em sa asante mampon nana da se wo se wo to ye na se wo nya ma bi kro ye no wo twase nana mo atran konwa wo asante mampon mo ye no mu yi obi a obesi nana mu obedi ade se asante mampon hene na ehon toto ye no se bi abedu opon so wanim mo di nkan abedu beto opon so wanim de di nkan ema se bi mpanimfo bi wo atran konwa wo asante mampon ahemfie no edi petition ababeto tabono abema se tabono ababeto mpanimfo bi so ebi ti se kontehene kontehene no se wo kyerɛ se kontehene na hini akonya na nya ne dia ɛna sabio na amampo hene onya na bi ko adi akonya ne yɛdɛ ɛde ma no ɛtena akonya no so nti wo twɛn ho ma so atwene ankosi aga ɛna wɔde afiri wo nti so wafiri no ɔkɔ no bisi foforo de a ɔmo ntwema saa nipa ne nsa tena akonya no se wɔyɛ ye asante mampɔ kontehene bio saa pepepe ne etoso bio so saa so ne jaase hene so akonya so no enye nipa e wote so ne dia ye the same thing ya na asa da se bo se bo sukuru ne saa de bo fufuro etena so e de akonya ne ma obi ebo ma obi o jaase hene etena so e mo so mo twen ho saa busua na kan na ye mo de anso twen ho saa enso ankosi bibia na papa de eto na na mo anse do de se beti fufuro de a omo ntwen e ma sabio wo mo nsa mefa entra akonya no so bio omo abegye omo de abusua toro megye omo akonya na omo ayede edi omo de pepe nti won be to position be to kotoko hene anim to kotoko hene de se nedai omo mra to omo ba na chense wo mo ene 28 ya ene 28 of July omo mra na se wo be duru a na de ho bia nko maso wo afiri ho no mo duru ye no na kotoko hene de nsem ye de etu dwa ede ma wo mo na nsem na wo tu dwa no abusuafo yenko emra yenko tie mu nsamra ye ba bibidi nko bibi atoa so abusuafo yin Kofi Appiah oso ya atwampoma asona abusuafo yin ani azam na wa azam ba na dia no ya kwa nfu aya ba obi so petition ka ani azam ayede Allah bisa ada sisa yang pada semua ada dulu. Ada dulu. Fasa ni dia ada mana? Saya dah mampu ni pak pak tuasa. Dia ada dulu. Ada dulu, ada dulu. Ada dulu, satu. So bí omi ti bí abẹ́ bí afa kó n ti ní ìdásí ní wọ́n di ẹ̀dẹ̀ ọ̀ntwẹ́ ìdí àwọn ọ̀pọ̀ ìhìnà wọ́n á sọ ọ̀pọ̀ ìhìnà bẹ̀rẹ̀ wọ́n ká lásìkò. Yọ̀m. So asẹ́mu a ọmọ asẹ́mu ọmọ ẹ̀kọ́tọ̀ ẹ̀nu di ẹ̀fẹ́ jẹ́ ase ẹ̀nu kó tún di ẹ̀ sọ̀rọ̀ yẹn ní àdé bẹ̀ka no ọmọ ẹ̀dá wọ́n kàn sẹ́mu. Ẹ̀fọ́ bó ká àyìnsẹ́mu níbi ẹ̀bi dàsẹ́ wọ̀ mọ́ ẹ̀fẹ́ sọ́dọ̀ mọ̀pọ̀ kùnà sọ́mọ́ a lóra ẹ̀dàkọ́ máa pọ̀ máa ebe yìí nípa
mo de mo trase mo kabi Mampo here ba no be kana se ma wo. mo ko ba no we so mo se mo na se be u fo de da e de da mamo na su gala Ya cha me sa na. yom se na se tie Mampo banyifo e wo ho no. o se mo pa banyifo wo ho Na mo yi efijase ni fa hene wo. evidence fa ho Wo ama. so se pro bu Jama se obi ani o. jama so bi le ho bu Ena kronti hene na asem wo ho. wa do ko tuna se mo ho Wo no beta nchen. so ko je o ba chanche o be se ko ne bi a wo ne ba no wo ko se Akwa mu hene wo ho. akomo ni e wo Asem ni no ho. o wa ha Wo o so tu ko na na so o na kwamu ba Ena adonten hene adwa hene wo so wo. adon je ne jo ho wa Ena chidom hene so wo ho. ti do ho we Ena jase hene na ya se mo ho wa do mo jase hene na asem wo ho. wa do mo Nti ye se ankobia hene wo jase hene ankobia hene so ne de hene. akoba ho we Na cheze me do aka ho. yom Oka ho. Na makohwe ama na ade achi ame hene so wo ho. ko no case Wọ́n tún kọ́ ní kírẹ́ẹ̀tì ẹni àbúrò tó ọ̀nà kọ́ ní kírẹ́ẹ̀tì di a yom nípa aka yom akọ ẹmu hene o se de pa ka e si hune tu hune fo akobo hune adọ̀ntìn hene adon je hune chidom chidom ankọbea akobia sẹ jaase hene wọ̀ hɔ ankọ ọ̀hyẹ ni mu se de da se ho ko chim tí ọ̀nà no na ebesi jaase fo no nyinaa na o so na se ja to fo ni na na obia ẹna benkum so ni hɔ bu su ni ho nifa efi jaase ni fa evidence ẹna akyiame hene so ni hɔ ana se me so kan mu ada mu sẹ sẹ àbúrò nípa yẹ wọ́n mu kó gyina hɔ ama wọ́n nyɛ nípa ẹ̀sán yom wọ́n mu aka nyinaa fekuo mu no akọ ẹmu hene da fekuo no nyinaa no. o se we o ba ka nya no fo ko no ko mu ni ene da sa o mu nya no Ɛyɛ akwamu hene asa ko mu hune adɔnten hene adon je hune chidom hene chidom hune ankɔbea akobia nifa ena ni fa ɛna aka sese se enipa num ena yi ba ka se ya wona sabe de se ya wona mo waka no wasem se be fata na so mo fata ɛnka jaase hene na wofrɛ no na Yom. adɔma no so wɔn kɔ si ja se ne se ka ofre no na da ba so papa benifo no didi ni ma na no ne mpanyinfoɔ no aka wona di ma na no be kana ko bi no ho wɔwɔ ni hɔ no so no ni ho no ɛyɛ adɔnten hene koraa yɛ mɔba se no so ne bo ba meboa ɔno be du adɔnten hene yɛ mɔba dwira yo mo se no ko du nipa no no ɔno mo sa na se du wonya nipa na frɛ no yom na ka sɛ wei nam de ma akɔma mpanyinfoɔ no yom afei wɔno nkɔbɔ sɛ sɛ akwamu hene yom ɛna chidom hene Yom. ɛna ankɔbea yom ɛna nifa yom ɔma wɔn amaneɛ yom hyia no ɔmfɛ wodi din nyɛ nipa no din no a wɔrebɔ na ade yom na wode din no ma wɔn mu Yom. na so wɔn mu wɔ ho biribi ka anaasɛ obi so wɔ ni no nti wɔpɛ no a yom na wɔabɛbɔ amaneɛ Yom. na ama nipa korɔ no akɔ hu mpanyinfoɔ yom wɔn hu no a ɛno a saa nso wɔn mu ni no ne yɛbɛka no ho asɛm a ne yɛaka yom obi a ɔwɔ biribi tia no a ɔmfata so ɔde hene na waka akyɛ yom sɛ wɔn mu ne biribiara nso tia no deɛ ana kyerɛ wɔn ni akorɔ yɛde akonnwa no ma yom mpanyinfoɔ no mu ni tumi sɛ mo kɔ de hyɛ branteɛ bi akɔgye ne sika sɛm de akonnwa bɛma no obiara ni wɔ wɔ saa tumi na ma ko ma se ra se no o se se mo ba ene adon te hene enti se mo ne nipa o bie kwa no ma ya to bi bia na se dabrowa o tutu oni o fata so chaza be amo ne ko nya so no o fo mo ba no se diwi edi o ni to fa di ma no no fa mo ne be fo no eya se be akom eya se be chidom adon te ene nifa akobia ene nifa o mo trust eze ono ono tena ko na yedum enipa no sabe o mo no hasem ka o mo ka no hasem ka so bi e mu a o ba ma ne ana bi no da ka che wo mo na ze mo hasem ka maka ta ni fa no tu mi se de se da se bi a obi a se ko di sika o mo bisa sabe mi de me kama dwene o we ni ye mi se akono ne bai mo ya na mo afo obi a ni tu mi so ko di se obi a o e ba na se to ope ẹtọ ha wọ kó na ọmọdé ato hɔ. sana hene nwadan hene ɛyɛ ɔwɔ gyaase
Twapo hene wo Akwemu, Nkoso hene wo Jase, Apontam hene Wakasa hene wo Akwemu. Chechire hene Konte, omu nyina wo bia hyepeku bi. Ofi sabe be fa ka wo na obi hyepeku. Kutre no oda no neka. Waka se no wo ka nyina fa kutre de ka asem. Yo mo yesi hene tu hene fo. Mu nya mo hyepeku. Ti ono no fo de ka asem. Ti no ne ade a wo se mu nyina mu. O se no ka che ho. Ti se da wo no. Ti ze so bi omu. Ti mama bo hena. Abro wo na reye wu nkrofo emu atre. Nipa wadehye no bebre. Sabruwa. Ya to bo ase abotre. To bia wo so fata bia e wode ni dwa so no ade wa ade. Wo sabruwa na bi. Wo nipa no nyina hu mo yiri ya be hu de. Sabia wo no mu nufu eye. O sade se no mo te. To bo ase na do fata bia so dwa to bia no. Sa se je. E be bia o na bro wo fi. Tu oni ayi na be hu de branti a. Akudwa no pano a pese yi no. Eba abodi di akyere wo ba o da ko panifo no ho na panifo na dwuro ho se panifo no nyina dwuro ho wi do ze ibo so ka afa na mo de ebe papai na ba chiri ura chiri ura wi no la ko han do sa batem abatam ba wi a afa de na sa mane kwa so no wa na chame ba ba na sa kyere mampom panifo no so sa kyere no mane ni wi afa de na sa be ene ne ba ha ba ba di ni sa ye pa sisi omuri nyina obi akọ fa so ewe de ebata senu no sa fine de wo fa si asema bibia na jo ande wa bona mane ade no si bibia jo wa bona mane se ofa se de se be no wati apanye de wo fa ndi wani so mutua mo kwa mu ano so o fine de wo fa ruto ko mu to de bibia no abona mane so fa me de se de se Owia no abona mane. Owia no abona mane. Se de wadu ko no fa tete tia. Ti e de asembia ni ho. Se eno ana tu no fo me no. Se wa do tu mo dim. Amoko no mo bia nya no so wo be ma. E ko so ni eno ba na wuja ko na to no ada ko. Bia ko ta se de yo ata no. Tan se be pe na so. Ko ti ko ta se ko ja se ko ta se ko de se ko nri de nya mo ko nri a opa ma so no ko ba da ma no wa ba ka na so jo ba tete etia to mo na mo no em pese man so bia be ba ho se be ka se kronti hin na asem ono no wa ko hin em pese man so be ba on ya ka se ja se hin na ono no wa ko je hin eti mo mo ntwen man po hin ba no be ka na so ma ono ade wo mo o se se be asem ba na se be se na asem da ko te so ene ma na tuba so se do te hin ya se hin na so ka ho ana sɛ sɛ yɛ twɛba so da wi ɔpɛ de saa wɔntwa so kɔm yɛwɔ wɔn tu mu ɔmpaninfoɔ ba a ɔlɔba no na sɛ wofi biara ɔhwɛ wɔaka wɔn asɛm sɛ de yi aka no no. ɔlɔba yɛ sɛ yɛkɔ yi wokɔ bi pa ne di pa to a yɛhwɛ ne de kyerɛ yɛpɛ nipa sɛbi pama mpanyinfoɔ no na sɛ bɛhwɛ ɔkwa yɛpa to yɛ na bɛde kwa so bi ɛnyɛ adwuma wase. sɛ bawadeɛ yɛ da pɔpɛ to safo wo mo so on ka we ka u de yo de yo so mo ye no to safo mu na na se we do na kwala ko si ro bi o ko ato bia no o de ba na se be o mu o ma be na o tu be no a o de ato ano na se be amele kwa so bia na da no kwa abusuafo ka kum ye je kwakwo ni se ma mote an se ma mu hu ni se ma akotoko hene kan no ya kontin nsɛm no ɛyɛ kontin hene ɛne jaase hene akonwa a sɛbio ɛwɔ asante mampɔn no ya nkɔfoɔ bi di soɔ no ahenni no saa akonwa nyɛ ɔmo de ya ɛnyɛ ɔmo de ya wɔ abusua ɛnyɛ ɔmo de ya gye nsɛm na bibi ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ nana daase bi osɛ bo nso nya bi kɔ ɔyɛ sɛbio sɛde bi mu kan no bi nso wɔase wɔgye bi sika ayɛ sɛ wɔgye bi sika no wɔde saa akonwa no ma wɔn wabere abusua kan ne wɔ hɔ no so wɔn mo die no wɔn andi nsɛm obi a ɛka ne deɛ sifa na na mo akɔtɔkɔ nyene sɛ so mo te akɔtɔkɔ nyene sɛ wɔno deɛ nyɛ wɔn bɛka sɛ bi jaase hene ne kontina konya ma wɔn dabi ɛyɛ ɔhene na ɔbɛba abɛdi asante ma bakonya no wɔn bɛka saa asɛm no ɔbɛhwɛ mu akɔ akyire team committee wɔ ho ahwɛ mu hu sɛ no kura bi wɔn bi wɔgye wɔn konya wɔgye ama wɔn enti no siesie no ɛyɛ jaase hene kontin hene ɛwumienu ahensie na yɛbɛsi no ɔmo nka ho mo memu bi because siesie no tabono da ɔmo so
e ka tabura se petition ye de petition abeto omo se omo nye like royal ayifu ankasa omo nye trene like minka ne se omo akonya na omo di ase jase ne kontin no akonya nya omo dia kan nya omo dia nti no sisi a otufo se eye Asante Mampong hene na omo be yie na kingmakers na won nyina support no magia tum no jase hene enka ho bi kontin hene enka ho bi because of say problem was akonya na side nti omo yi omo nyina awie na mpanifo no giri tuno no betre kotoko ni osu awie a saa osu awie no eno na Asante Mampong hene na ye ni fufuro no obeye den wo be suaye na so obeka ho asem obeka ho asem na akonya no ye twase ye ne dia no omo de ye den ye dia ma no pepepe ena kotoko hene san de bio sa to so bio se o ka kire Asante Mampong mpanifo atena akonya ni nyina kingmakers ni nyina obia make sure say onkoje desimrantie bisika ewa abusuanim se odi akonya no be ma na di na later akonya na anko ne side a abaye tuma mentwi wo ho no odi warning e de ma kingmakers ewa Asante Mampong se wo a wonnim na obegye sebe kingmakers fo bisika na obegye sika ne bewie na later no manya bibi no omanya akonya na ho problem ba akonya ho wonne wonko ni yie kura ontwe ma enti no moso mo hwe ni yie ewo Asante Mampong akonya no enti no sania abusua kotoko hene ehye no wo se wo mo make sure say omo nje de shimranti bi sika ewo Asante Mampong akonya na abeda ho no make sure say wonye de shimranti bi sika because kwaje na bibi ba ho aba asemu a obewodo responsible sapepe na kotoko hene utumfo sinto bi wode ato eya Asante Mampong atrankonya fo nyina anim ene kingmakers nanim so monko sesi ya de jase hene se edika jase hene nka ahinsie ne ho ena konti hene so ye de enka ho ya clear ewo ho no because omakonya no problem ewo ho enye omo dia ena ana da se ro se bonsu ya onye ma bi ko the delete wode akonya ne de ema awo mo nti the right person omo akonya mo dia so aba ebe jo makonya ti ho no nsem ne de kotoko hene se onyankopon ya adom na nanom adawro ma ti esi foforo de a na ono ankasa kasa ahintie no eho nyina asem pepepe e de ama Asante Mampong ade hye konkoro enti abusuafo ene nsem a bi e course wo manhia eno bi na ye de asomo no koso no hweso TV ye betofo bia no ye de besomo e de amamo fefefe edi ne ye Kwaku Alaska idi mosi ada sene ye beto asere mam piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.